Osifo nhyehyɛ a wɔn de bɔ manfo ho ban wɔ bronya brain mu bi ne police anti-insecure loading enforcement strategy ya wɔn ato ne din operation PAILES na ababeto dwa sɛ wɔn hyehyɛ bidie egu ɛhyɛ akɛseɛ mu ma ne busoɔ de nam kwantempɔn so na de nkwanhyia ba no saafo no nyinaa wɔbɛkyere wɔn eneyi wɔde akopie mu asante mantem mu ya wɔn a ɛwɔ hɔnom etwi bidie ka ɛkyerɛ sɛ de polisi adwumayɛko no yɛ no ɛnya de etwa yie na nso ɛka nhyehyɛ a wɔde ɛbɔ manfo ɛho ban no ho bi. Adrawafo a wɔde ahyɛn akɛseɛ ɛso abedie efiri ɔman yi ntwom ne ntwea so ɛba nkran ɛkyerɛ a ɔmo ani nye ho koraa wɔ kwan a aposifo ɔmo wɔ enyinam yɛ wɔpoe mantam ɛde wɔn nam so a wɔtete wɔn na wɔn ama wɔn dwumadie ɛnkɔ so ɔmo kyerɛ mu a wɔn ɛtra aposifo atena yɛ bebree nanso ɔmo nya duru saa bea hɔ pɛ na akɔyɛ sa aposifo ɛne wɔn nya asɛm a wɔn ɛgye wɔn ho baabi a ɛnyɛ trabaria bebree afro ske nyinaa so skanchie ahaya ebedure ɔmo sin scale load nti scale load ye nim asechere se load ni ya balance intraverse scale se akosoro ni ye scale ye nim ni ntra o machi nti e pese o mo kire ye scale load na ase o fanya me koso kakra bi pese na o twini o machi ese die bi di kra no aha ahu ye bebe ko fanya no so ye bre obeko bi 4 times bi 5 times lo benya load o ba na fufu we no ho nyam na fufu ni no na asa mo che load pote kwa mla chenso ya tilo no so kra load afa be at is about 250 renoway about to about 4,000 40 million you do something much on be 500 and say 50 ngu kanum Adom Kasee amoni boni ani polisi pani a ono ene da enyinam apolisi sadom no ano DSP Raymond Mahama Idrisu etwetwe nkomo ene wo kyerɛ sɛ no korɛ wɔn ma wɔso anoma ɛboro de sɛ wɔfa so no ɔmo ɛkye wɔn sɛ de bɛyɛ a ɔmo ebedi mmara so enye ne start here bɛyɛ more than 3 months ni ye de bia court afane bi mu so wa bom kokko because the last time we no bom kokko say mo kwa mamunyesa but still mo so mbe so what say ye chiomu a new police administration strategy say they want to eliminate overloading and insecurity on our roads to make the road very clear no mama brunya ya bedinu going forward the broja and the chini na sa no more basabasa isi kwan so obi lodu car na nyina wudi de chi hu woni ne wochi entino a mass dente ba entina the inspector general of police and for the matter police administration no say yenji sa no ma no and it was started from enyinam Owie no to aso sɛ wɔne adɔbafo eni mentem ho ase bia ne mum de ɔmo hwɛ ne sɛ bidie motododo a sɛ wɔde gu wɔn ahyɛn so edi akɔneaba no ɛna wɔhwɛ sɛ wɔbɛfa no saa pɛpɛpɛ sɛ ne bɛyɛ ɛnkɔfo yi ne bia ama body no the canopy no or say a war within that range no but so we share no man na canopy no so bi tra canopy no length no and the breadth ni na tra ekwe insecure loading atra so every normal human being who ka we be hu say achra abroso awe no mu lodo ama no to stand a tracker no length and breadth ni na atra na ikakraka na one driver no kwati kan wo hu na driving mirror side mirror no the chin left and right no hu and one so dinam chrome